Yosua ti du. Na Yerusalem hene Adoni-Sedek tee sɛ Yosua afa Ai na wasɛe no pasapasa ne sɛdeɛ ɔyɛɛ Yeriko ne ne hene no, saa ara na wayɛ Ai ne ne hene nso, ne sɛ Gibeonfoɔ ne Israel adi asomdwoeɛsɛm na waba wɔn mu no, wɔsuroo papaapa, ɛfiri sɛ Gibeon yɛ kuro kɛseɛ te sɛ ahennie nkuro no bi. Na ɛso sene Ai, na emu mmarima nyinaa yɛ nnɔmmarima. Na Yerusalem hene Adoni-Sedek soma maa wɔkɔɔ Hebron hene Honam ne Yarmut hene Piram ne Lakis hene Yafia ne Eglon hene Debir nkyɛn sɛ, “Mommra me nkyɛn mmɛboa me, na yenkunkum Gibeon, ɛfiri sɛ wɔne Yosua ne Israelfoɔ no akɔdi asomdwoeɛsɛm.” Na Amorifoɔ ahemfo baanum boaboaa wɔn ano bae: Yerusalem hene, Hebron hene, Yarmut hene, Lakis hene, Eglon hene, wɔne wɔn dɔm nyinaa, na wɔbɛkyeree Gibeon so nsraban sɛ wɔne no rebɛko. Ɛnna Gibeonfoɔ soma maa wɔbaa Yosua nkyɛn Gilgal nsraban no mu sɛ, “Nyi wo nsa mfiri wo nkoa so. Bra yɛn nkyɛn bɛgye yɛn nkwa na di boa yɛn. Na Amorifoɔ a wɔte mmepɔ soɔ ahemfo nyinaa abɛhyia atia yɛn.” Ɛnna Yosua firii Gilgal foro kɔeɛ, ɔno ne akofoɔ no nyinaa ne nnɔmmarima nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Yosua sɛ, “Nsuro wɔn, na wo nsa na mede wɔn mahyɛ. Wɔn mu biara rennyina w'anim.” Na Yosua baa wɔn so mpofirim. Ɔde anadwo mu no nyinaa na foro firii Gilgal baeɛ. Na Awurade tanee wɔn ani Israel anim, na wɔde okum kɛseɛ kunkum wɔn wɔ Gibeon. Na wɔtii wɔn Bet-Horon aforoeɛ kwan no so, na wɔkunkum wɔn de kosii Aseka ne Makeda. Na wɔredwane afiri Israel anim na wɔkɔduruu Bet-Horon asianeeɛ mu no, Awurade totoo aboɔ akɛseɛ firi soro guguu wɔn so de kɔduruu Aseka ma wɔwuwui. Wɔn a asukɔtweaa no kunkum wɔn no dɔɔso sene wɔn a Israelfoɔ no kunkum wɔn nkrantɛ ano no. Ɛno mu na Yosua kasa kyerɛɛ Awurade, da a Awurade de Amorifoɔ maa Israel anim no. Ɔkaa no Israel anim sɛ, “Owia, twɛn wɔ Gibeon, ne ɔsrane wɔ Ayalon bɔnhwa mu.” Na owia twɛnee, na ɔsrane gyinae de kosii sɛ ɛdɔm no tɔɔ wɔn atamfo so werɛ. Wɔntwerɛɛ yei teefoɔ nwoma no mu? Na owia gyinaa ɔsoro mfimfini, na ampɛ ntɛm ankɔtɔ bɛyɛ da mu. Na ɛda bi mmaeɛ sɛ ɛno, anim anaa akyiri a Awurade atie onipa nne, ɛfiri sɛ Awurade ko maa Israel. Na Yosua san ne Israel nyinaa baa Gilgal nsraban no mu. Na ahemfo baanum yi dwane kɔhuntaa Makeda ɔbodan no mu. Na wɔbɛka kyerɛɛ Yosua sɛ, “Yɛahunu ahemfo baanum no sɛ wɔahunta Makeda ɔbodan no mu.” Na Yosua kaa sɛ, “Monkɔmuni aboɔ akɛseɛ nhini ɔbodan no ano, na momfa mmarima nnyina ho mma wɔnwɛn wɔn. Na mo deɛ, munnyina hɔ. Munti mo atamfo no, na munkum wɔn kyidɔm no. Mommma wonnuru wɔn nkuro mu, ɛfiri sɛ, Awurade mo Nyankopɔn de wɔn ahyɛ mo nsa.” Na Yosua ne Israelfoɔ no de okumkɛseɛ pa kunkum wɔn wieeɛ maa wɔsaeɛ no, na nnipa a wɔfiri mu no dwanedwane kɔhyɛnehyɛnee nkuro a wɔatoto ho afasuo mu. Na ɔman no nyinaa sane baa nsraban no mu Yosua nkyɛn wɔ Makeda dwoodwoo. Obiara antwe ne tɛkyerɛma antia Israelfoɔ no. Na Yosua kaa sɛ, “Mummue ɔbodan no ano, na munyi ahemfo baanum no mfiri ɔbodan no mu mmrɛ me.” Na wɔyɛɛ saa. Na woyiyii ahemfo baanum no firii ɔbodan no mu brɛɛ no: Yerusalem hene, Hebron hene, Yarmut hene, Lakis hene, Eglon hene. Na wɔde ahemfo yi firi brɛɛ Yosua no, Yosua frɛɛ Israel mmarima nyinaa bae, na wɔsee mmarima akofoɔ a wɔne no kɔeɛ no asafohene no sɛ, “Montwe mpini mfa mo nan mmesisi ahemfo yi kɔn so.” Na wɔtwe pinii de wɔn nan besisii wɔn kɔn so. Na Yosua ka kyerɛɛ wɔn sɛ, “Munnsuro, na mo akoma ntu. Mo ho nyɛ den na monyɛ nnam. Na saa na Awurade bɛyɛ mo atamfo a mo ne wɔn ko no nyinaa.” Na ɛno akyiri no, Yosua bobɔɔ wɔn kunkum wɔn, na wɔde wɔn sensɛnee nnua nnum so. Na wɔsensɛnee nnua no so kosii anwummerɛ. Na owia rekɔtɔ no, Yosua hyɛe ma woyiyii wɔn firii nnua no so, na wɔkɔtoo wɔn guu ɔbodan a wɔkɔhuntaa mu no mu. Na wɔde aboɔ akɛseɛ guu ɔbodan no ano. a ɛwɔ hɔ de bɛsi ɛnnɛ yi ara. Na Yosua faa Makeda da no ara, na wɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn, ne emu hene nso, na ɔsɛee akra a wɔwɔ mu nyinaa pasapasa. Wamma obiara anka, na ɔyɛɛ Makeda hene sɛdeɛ ɔyɛɛ Yeriko hene no. Ɛnna Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firii Makeda kɔɔ Libna, na ɔne Libna kɔkoe. Na Awurade de ɛno nso hyɛɛ Israel nsa ne emu hene, na ɔde nkrantɛ ano kum akra a wɔwɔ mu no nyinaa. Wamma obiara anka wɔ mu, na ɔyɛɛ ne hene no sɛdeɛ ɔyɛɛ Yeriko hene no. Na Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firii Libna kɔɔ Lakis, na ɔkyeree so nsraban, na ɔne wɔn koe. Na Awurade de Lakis hyɛɛ Israel nsa, na wɔfae. Da a ɛtɔ so mmienu no, na ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn ne akra a wɔwɔ mu nyinaa, sɛdeɛ ɔyɛɛ Libna no ara. Ɛno mu no, Geser hene Horam foro ba bɛboaa Lakis, na Yosua kum no ne ne man nyinaa de kosii sɛ wamma no anka no obiara. Ɛnna Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa twaa mu firii Lakis kɔɔ Eglon, na wɔkyeree so nsraban, na wɔne wɔn koe, na wɔfae da no ara, na wɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn ne akra a ɛwɔ mu nyinaa. Da no ara na ɔsɛee wɔn pasapasa sɛdeɛ ɔyɛɛ Lakis no ara. Ɛnna Yosua ne Israel a wɔka ne ho nyinaa foro firii Eglon kɔɔ Hebron, na ɔne wɔn koe. Na wɔfae de nkrantɛ ano kunkum wɔn ne emu hene ne wɔn nkuro no nyinaa ne akra a ɛwɔ mu nyinaa. Wamma obiara anka, sɛdeɛ ɔyɛɛ Eglon no ara. Na ɔsɛee ɛno ne akra a ɛwɔ mu nyinaa pasapasa. Ɛnna Yosua ne Israel a wɔka ne ho nyinaa sane baa Debir ne no bɛkoeɛ, na ɔfae ne ne hene ne ne nkuro nyinaa. Na wɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn, na wɔsɛee akra a ɛwɔ mu nyinaa pasapasa. Wɔamma obiara anka, sɛdeɛ wɔyɛɛ Hebron ne Libna ne ne hene no. Saa na ɔyɛɛ Debir ne ne hene. Na Yosua sɛee asase no nyinaa, mmepɔ no ne Negeb ne ɛpo ho mpaperɛ so ne mmepɔ ase ne wɔn ahemfo nyinaa. Wɔannya odwanefoɔ biara, na adeɛ biara a ɛhome no, ɔsɛee no pasapasa, sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn hyɛeɛ no. Na Yosua kunkum wɔn firii Kades-Barnea kɔduruu Gasa ne Gosen asase no nyinaa kɔduruu Gibeon. Na ahemfo yi nyinaa ne wɔn asase no, Yosua faa no prɛko, ɛfiri sɛ Awurade Israel Nyankopɔn ko maa Israel. Na Yosua ne Israel a wɔka ne ho no nyinaa sane baa Gilgal nsraban no mu.